Sambe even as an acting. About your good evening. And that day, that's like a same when you open our boss of buses. Sir, and there, or the na and my Francois. I'm okay exams and then omitting me as you. Yeah, because I the patcho. Now, said, what's the burn with our and I said, when you're in waiting here. It's your point to the way in Granama. And you got to pass there for this in the good field. We put you and then they wish a free you get to see me. In that Tina at the patch now is an hour. Now, I said, Usu. Oh, 1 hour. And then a swan now and soon I waited and so. So you know, they say, we are not worth. You can't mean that any that. Some people who fear smart culture, the young man might be the young man out of barriers. Could be like the chambers, some from Paul or Professor. There are also much of it's as a man, the we Edamas, or Bergen Sue, the poor, and I go to the bedroom, and I confirm my living in India. Now, Nippon Bunty, name my no bunty, and then my bunty, no, yes, Galmania, with you, sweet you. Who is that? And I was telling you, dear. And some count, they intend some of Roka. Screen has some for, we did the bad Matama for, my whatever sign, I won't chat it. Oh, but school about a big match and then bonus, I was house of Rocco. The penalty is out of one could feel back. One was a car, but said, or Babri, or one day can enter. You young men, I'm on this guy, when your mom to Muda. Timmy made the when I let them buy one time be a material. What can I never till that day, but as like I said, the one you coupon, a beam and coma, a school manager, or chairman, a senior or say the PRO for many movie BM, outside school manager. Or your manager, we meet your command. A canvasser to school and a media. If I said, but I'm not saying India. Oh, now we soon chance with him, Massama, or to any of you, Mano, or Manador, or dog, so poor Mapo. You have any given in this, a BM teachers, a couple sham headmaster, and a son master, and a couple sham, or to more condemn. And let me go back. As my real master, my back, till first. I had two. Name what? Yeah, two. When you go to the show, now on phone call them. I come office, and Mamma, teachers. The Pia, when you go to the show. Miss Wood. Hey, don't go there. We show the shadow of who which nothing. We show me a PM Yama, Madame Mafalda Kayansa, and the canteen, almost school fees. She said, enough for we back. We make the school fees there, or the normal. I don't talk, get to fool about and how. We sit down as me, the box of the car, and now young. We shall see who live here. I was back as our money. Say never wear a costume. A couple sham on to one weather. But the same ambition of my brother and a brother. And I made almost very blessed for school. I feel deep, a comma, and a million school from and the very great man's NSS people. And Papa Show. A share the very sharp. And Papa Fabian Thomas. A one by a castle. The Nipa. Na nyere no ene na ko fanya mamo ko babu nya mo hye ni papa no
Sɛ de nipa po me nipa fa me nyɛ hwee bɛni nhyɛn no bɛyɛ no obi amadamfo na go perform si bɛda ne ka no sɛ hyɛ nhyɛ wei bɛba wɔ so na bɛyɛ kɛseɛ ɔman Ghana mu ɛsɛ ɔbrɛ mo ase nipa suro nyame ɛno adwenda so bɛwɛ obi adeɛ ɔbɛbɔ adwaman wɔne nsɔ deɛ ɛwɔ ɔmaame ne bi wɔne nsɔ ɛbi bɛba na ama bɛbɛnya bi na so wɔne gye aba ɛsrɛ mo mokɔ fie no ɔmaame bɛrɛ a wapere ɔkɔ adwuma a wɔyɛ no menim adwuma a maame yɛ sɛ ɔtɔn nneɛma sɛ ɔwɔ store sɛ ɔyɛ dɛ kɔboa no sɛ ɔyɛ fom dwuma ɔkɔ fie di n'akyi Musampa, hwɛ wɔ no ɔmmerɛ ntu wei ɔkɔ a di n'akyi na ne nkɔ wode boa no kakra ɔnyɛ ne gye sɛ mebɛyi wobaa fie yi Musampa woayɛ adeɛ som no tena fie atena wonsono sɛ wofa bɛma no bɛtena wosusa mobi nkɔdaadaa mo anka bɛwie sukuu ntim dara bi tie munya abotere na ɛmaa no munyini fɛ nya abotere munya abotere a na te maame ase na wohyɛ fie a onyame bɛsiesie so wotumi kɔ so bi wie toa so wie bi wɔ nipa bi yɛ wɔnyɛ obi a ɔsɔbɔ bi a ɛpɛ adwuma a wobɛtumi abɔ nipa so fie yɛ obi akeke tɛmɛsene wo mɔkɔ no mɔnyini mamu ko kyinkyin kɔyɛ mɛ masɛm ne nkɔabɔ ne sɛm ne din na sukuu ne din no ɛbata ho nhyɛ atare yɛ obi hu a ɔbɛhwɛ odin kɔfɔ woyɛ star ɛwɔ ha maso no amfa so ɛsɛ so ne ba na wɔtwa na ama ne ntimi fa nkɔ sukuu a ɔni bia ɛma ɔbɛmu adwuma apɛne ka kyerɛ no ɔmfa ho ntom ɛsua me yie yàrá so de besi yie ɛwɔ baabi a wɔso fae egusi mu no so ɛma pɛsɛ nkɔtɔ no so ɔnfɛ su pɔtepɔsia abɛwo ntumi tua n'ahosuo abɛwie bɛtɛn fɛ baabi agɔ bɛsɛn no wuli kɔ bi fie efie ameni bi ya ameni bi maame amba ane ɛna maa mi sua adwuma bɛn kyerɛ yɛn fɔ ntu na sua adwuma pɔn wo wia wɔnyɛ nsɛm daakye ɔwɔ ɔmo awo a wɔbɛtena hwɛ ɔmo ayɛ deɛ so maame so. Kami siap, but Islam, and net and our father and church we and a salon, a bishop, a PP, and the crowd and the hat. No one yes, sir. Hey, just a boy who young guy, one who be white passa. Yana, Yakaki. Okay, I'm sure when you say the phone here now come one student, your worker. See, I meant to own your son. Oh, father, for no one like Baba, don't finish check. So, be no son, how we do relate to the teenage, and that's what I'm going to be. Two, who said, man, I pass here, scream out a bit about you don't need when you're enemy. Nobody else would date you. Yakawasa magaidi makawasa magaidi bende nipa fisa onye no ono poda ego be egu oko mesro nana tina se mwati emano mfa ya onkasa mchiro eza be yeho do no somo no wa na mba yedi na le so ko mabra o fi ni chanko ebi yam kase tane amo de be yeda na mfa no ho be yeda wa be fo so kan no so kan na ba ebi ti no we ya no wa ma o di pentimi kwada mi na me de wo ma o confirm ala mi sini pentimi si kwada e ke simi de kwai bari ka ka tamra me na men samane so bia mi yese mi nyina mu na sene beta be start ya ha we know
ni nyame bra ho aseka ho wo ya sa nyankopon de mbesi e me sha no mama e fan boy na boss na me ni agis get pass baby efekeke most of us are there asaka ho o ko pay ni mana o se e ba bia frɛ ye no mo kasa se e bra no e be fa easy o pe ni police anasuda o pe pa na ko ma me nya we nya ko ni se ye ba no wa e be o ye mas muito eu conhece é do tudo não me adiante e esse eu muito ninguém vai me nem é sempre mal tinha que pôr encher a menina não que não não mas me dá muito na massa a minha encher